Achim emusua miensa eye achim abuakwa achim kotoku ena achim bosome a omu nyina wapoye mantemu no obia woninkuro na senya medi kan ye no achim abuakwa na wo pani ena ono nso ena ninkuro dooso achim abuakwa nkuro no kasi ewo mu anana hinkuro eyechebi ninkuro aka ye tafo kukurantumi suhum enyinam esiakwa begro asaman kese ena akwatia enya no nko achima buakwa nkuro no ebi ye kade apedwa osino apapem osiem adadientem aduagiri aboabo sankro yi nyina eya chim abuakwa wo mu nkuro no no yatosumienu eye achim kotoku no ono ni kuro kase anana hinkuro eye odan ni nkuro aka ebiti se jadem achiase ewisa nyankomase nom enyina ya chim kotoku wo mu nkuro enna kuma wowom eye achim bosome ya na hinkuro eye suadru ni nkuro binum so ye nsuayem ena achiase na se wo fie poye mantamu na wo kwa asante mantamu baby a asante achim no so wo a wo munkuro no dooso ebi yodumase konongo dwaso agogo dwansa obogu bompata asankare bomfa esubua dampon ena krofa afen krobi ti se banka cheche biase hwidiem enum no nyina so eka asante achim wo mu nkuro ho achima buakwa a omu hene eye achima buakwa hene no ofri asuna abusuanim na enye so ofri mu ampo keke woni na ye pani a woda asuna abusuana no enti wosane mbrane se asuna piesie achima buakwa womunchi efri adansi kokobiante a eben akrokyere ewo asante mantam ni ameken beye emfie ahanan 400 years asemnie na kurankasa pa na omufri so no eye adanse akrofrom ai no so wasante mantam endi wahuo wenti na meka se obi kasa asante eni achim ewa akoratwe bia na eya koye se onim abakosem achim kotoku enso ewa guna abusuani mu wo munchi efri asante achim